blood covenant blood covenant duabo an ye duabo because no makodi mo ho nse e wo nsuo mu to ti ache obi ma bi won ma no ba akọbo mo hu dua nsa no ma ware wo fa machi ase nyaw wo fa machi ase nyaw enu duabo obi ni mo china sem enti wo jimi ma wonu be ma ko nsuo no ko bo dua no ko bo be ma na su dua na mu ba ku wu a ehe na ba ko dan dua obi di nkwanta na ntimi bo obi obi timi di mframa ya home ntimi bo obi dua mframa na ya home ne nkwanta na ese nkwanta na no tumi ete ho nkwanta na ye airport honhom bia esania honhom bia esania nkwanta na no osane fi ade ntini nyamma ezeke ofrem from afri nkwanta na ebe she no mpa ho akoko enti nkwanta na die eye sunsum airport eye north west south and east runabout ko bi tibi bo obidua runabout yes unim runabout ye runabout e bibi she ho ye nya runabout keke o runabout ye nya ne keke obi betimi dia bo odua wa bra bo nya te se runabout akese ye ewu yes enam ho kwa abusuafo ene de nso mema wakọ aba eba Warrior Prophet TV channel yi so aha ne ka sunsumu ehintasem sunsumu esukosem aha ye sunsumu headquarters upe sunsumu asemati pa eye Warrior Prophet TV ha sei te bomode na subscribe se wonye ya na mi adoma ne so ema me pamacho me nsai mre no ene yenko motwetwe emu ohwampa ene de ampaya ebedwa bomode na pensuo bi si wo ho koye wo ho yie na bra ne ye ba ye mbuye nimpo ye tie bibia ye nje bibia mfiri mo ne ye ba ye nsemre ye betu start ye nkomo twetwe ne so pamacho ye twa ye ho abasisi a Warrior Prophet TV hona yeka sunsum nsam yeka de yahinta a wonfa wani huye de efia baifo de asie wo de ye de yahinta wo no nyame da na di de chew me pacho Warrior Prophet TV sa wo pa hwa ene na YouTube mesrew kohwe na de nyame nam so de beye wa brabo no hu bedwiri nyame nya okese na onte na ni mo mfa nchew Obapa Christine abusuafo me da wasesa wagibre na wanko ba bibia na wo hwe me ye nsɛmre no ye hye yenko motwetwe na se na ene de sɛnia damonim no Warrior Prophet na kasemu wa ha na enigisɛm ne sɛ Warrior Prophet afi de de kɔ eye boots for boots wuchiri na wose wotan wo tan no so a wo bebre enti ene ye nsɛmre no ye ma yedifo akwaba na ene ye kasafo duabɔ ho minim se menum mienu ye bia wonim unua bi so ho nim bomode a na me pawa chofre obi aka chen se won hwe Warrior Prophet TV channel yi so e wo YouTube ha sei frɛ sisi a na nkomo twetwe ne de ampaye a ebedwa odifo ye ma wakwa aba oba hema me de nyame din eje wo so ene na bofo konkon oremfo metatro no onkai obi bia no ntutu obi bia anamo esiye no obi bia ho ban maye amen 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 Warrior Prophet mesame ma wakwa aba biom ene ye kasafo duabɔ ho e ade a viewers na bisa me pan yie duabɔ no miminim obi ohwɛ me ye bia wonim
se duabo atale ben no hye so wonam hi mihia na wote sen enti warrior prophet mi so duabo no ye ka duaba pa ene de duabo eye ade bi a sunsum mu no anikan so de ayesi de obi akosama no wo court no so na no sunsum mu ade a ye ka ne de duabo obi ebo dua ne timi se wasama ne wa ma ahonhom bi ida ensuo tumi abuo tumi enua tumi ana ahonhom egu wiem enti duabo no nte salmons okay nte se nya de papa ode enya mabone na ebro so yes ayeso wakoyo obi ade no abodua wafa nko police station wafa nko court wasama na wa ma ahonhom a omudi asem so mundi wasem na omunku nte se nipa na sem wo mu kwan so de duabo no ye benya so so tete miremu no na ye bodua ye sunsumu no ye tenase edi asem bacha na die onipa ko ne wotumi a enya die sunsu ne be di asem nje se mayi obi bone na wo kobbo medua no ye bowura sunsu se tumi na eje bia wasama me ama nsuo na nsuo no mawura sunsu ma se o nipa so mesi asem won dia ba no se won se ayese de dua bote se wo de asem akokot se lawyer ne je hwehwem ansa no obebu a wabua sa ne dua boye den eti ne so you warrior prophet ene day eye nibre ana de be nti na emo mo mbonura sa sunsum ne biom a cause obi onam se obi wo honom a obi ogbo odi owotumi odi baye tumi okita bosom no de agbo odua ono no be gbawura sunsum sa de ne benya wontam okay nti ya ifane semiti ye ni abo medua enya nsunsun so wo mabusua so ana me ma ya wabusua no me wo ho so ti yase ya wabusua no me wo ho ene ya wade obi wa wo bodua ye fe bibi enitan dua wo bodua wo bodua ni wi osefa no aka kire asuo no so won fa wo ma enas me ma ne nya hwe no ebenya wo ya eno ne fe wo enitan dua no na me ma ehu akira kwan ya wo mutimi edane ya wo na akira kwan ya mutimi dane efie bi wo no mo ena duabo wo no mo no so ye bodua na ye sie fun na tumi ni se ku nipa foforo enti duabo ye nsie fun obi bodua efun ye nsie age se waye ho amamere ansa no besie fun adani dua no ansa no besie fun na waye de osie fun je se bio se meti ase a se ya bo obi dua na ebia ye kum dua na nipa na ewu a eni kwansi ye kosue ni se wo se ye dani dua na ansa na se we dani dua na ansa no wasie fun na sa wosie fun no ba ko obi fofo so biom okay won se bi wo dua bo no bi wo no makotokwadu no de asen ho kodu na bra etigu na busuafo na so tigu sa etigu nti kodu mate se bim so di kosua bodua na kosua kita 77 spirit udi agrobi di kosua be yi won kwa firi hono kosua ye won sa na etimi dane moja ko ni fie kosua ni bia na se kwa na kosua bia so te yaze kosua bia ye kosua obroni ye obroni ni petuntum so ye nipa eti ni nyina ye baako nti se ebia makoka obi mapa na chow me kan no obo medua e na makopa na chow na mapa na chow no still aduabo ni benya me ana se kan obi no bako ni bo udua na wo fa kire ko pa cha wo ni bako no ko dane hwe adua ni benya ono ankasa ebesa akọ no aso wan ko dan se wan ko dane na makopa na chow na wo se okay wate ba wan ko dane wa je atum don't yet because on ye ne bone ayeso obi di wakokot makopa na chow so ko yi asem ne bra fie oba ko yi asem no se wa obi bo udua no kopa na chaw na wan koda ni dua na enya wonu ankasa okay warrior prophet me se wo nipa hu bia na bodua keke ana bia oh nipa hu bia timi bodua no nipa so wo sunsum timi bodua sunsum de na ye dwuma ntem so dey ate because obi wo yo bayifo obo kita tumi obo kita spirit to bodua obi mekisio enya dua de keke na wabo o ye niema gudua ne so okay ama na nya wontem wa hu so wono no wo tumi okay ne warrior prophet me so we di empa na ye eka nipa ma nipa ye saa enwuma no duaboyi wan so obi wo no ma honhom fiti ni mu obi ota bobo nua pa no wa anya obayifu a ne de beka ye den esa because honhom fiti mu obi kan wa o ma no so na ofre nsu no wa ye kra obenya homobra ma no homobra no ma so pedua bo pa warrior pacho abosom ma no ya kan bosom ma obi wa wanwo no akosere no wonsuo ho obi wa wanwo no akobosom so no akoje aduro no ode awo ene se nkurofo no mo pedua bo pa o kan ne pe o ma no oboro o kan ne pe bebo dua ku na enya wo sisi a okay warrior prophet pacho na medika bisa se ebia menam hoyi na obi abomdua
se minim se asomasi abomdua a menam ho ne benya me ana ya wonim ebenya ho minim se wa bomdua ya wodua bi afede ni tandua ommo wo ni mabebo wachi anu ane ni tandua enkwafo bebere wa wo bre ye duabo ayede abowom na anu adi nchine di mako na ehira edome so tiasem obi wa beka so ene me ne me yere me enna onu ne koda pe wasan abo ohudua so tiasem enchine duabo ne de enya wo fa kosua akonsuo makohwe wa nkwa ne ye duabo okay de wode wano beka no nyame tie ahohom ye ne ahohom ne nam ye ne tumi ne nam wo bie wano ka bibia spirit bitimi som no de aye dwuma de edi nipa ko ne nyama odi fo hwe bibi wo Proverbs 18:21 Bible ni so wo ne nkwa watatrema nsem wo so wo ne nkwa watakrema nsem enti ye takrema no to no bia takrema emporo no enti ye takrema wo ho no nyame de tumi agura ye takrema so na ebidi ye soso se ne bi nti se na ye ebu aye ka se o ma mi hwe ni ye ebudi na ni we no bie na no ka asem bi sisia so te so duwa na no woboro wo bie na no akuya wo bebre ya wo bebre ampa so wampe odifuo bi ankɔhye ne nase ama na nkyero sunsun de wo bebre sa yes warrior prophet pacho duabo ni emugu ahodo ya duabo na emugu ahodo bebre nti pacho betimi a cheche se wo se ye wo duabo a wo fa kosua ne shnap akɔ nsuom no akɔbodua hodi ate ene ye wo de obu a okoku abo agu nsuo nim kɔbodua hodi ate ene obi na no keke obu a okasa ene obi wono mu ye fe bibi sunsun ye fe bibi sipe oh me ni abaya dua ne da no akwa akodi wadua no bo ho dua tenu enya susuaso boni bi susuaso boni me ma bebre ba ebre gina saade ne ma bebre ba ebre gina saade enti no dua boni egu mu ahoro nti pacho se ebia obi hwe ye ndwumadie donhwe obi hwe ye ne nipa no ya boni dua ena ni nuanom ni usa na ye ka se ye wabusua duabo wo ho no mo a eka one wo ma ni nyina yes enti ne ma no emben no at that moment ne bia wa behu warrior prophet o dani amana duabo te se ya ma light off ye so kane na efie bia gine de wom tani duabo ye den ete wo abrochi do beje ode e busua bi wa ya dome wom papa no mo maame ya dome wom modi ase wanze Solomon nyamaka chaza dia wo yen me wo ja David nti me nya wo hwe but me tie firi wo mansam modi ase ye jane na no ma ye bon na enchiri mari na be tu ya soka ti sa ni tu ya botie e fi bi wa ya bo mu tu ya okay ka fo bi ya ka ne ngo yen hwe bi o 1 Kings chapter 11 verse 10 no wo say na Erade ka che Solomon say esan say ye wo ho na wani ma apam ne ma hyede a me hye wuso wonti no sa tia ne meti wahini ne ma firi won wo se sem meti firi won sem nam dia ma oko a na so obra so de me renyo sa we ja David nti na wo mansam ne meti ma firi yes obo ane maame aye bone ne papa no obi akoda wo nwuram ya bo papa ni dua tamama nyina aye dwamanfo eni gufie oba bi wo ha de woni be ma we no ni be ma we eye nomi a edefie eye family cases and a family cases no eye generation to generation omo dori ni nyina na edu machi no nyina be baba be to sa nomi na defie enti wa nhia nyame diifo bi ama na antwe wan firi saade ni ma maame wonnam wi asa be ka so de won kan wo be gya amanfo nje se onkwa utimi yi wo free duabo ni na de omo de enya wo busua owo ya babusua ni dua omo koye niema boni omo chinchim omo nsaji obi ade ni abon pako no de ni bra kobo wo dua na fe na busua no omo wuwu to ebusua hwe asem bi wo Genesis 8 verse 20 no I say na Noah efiri ase yeku a na wo ye oboboturo na wonom nsa no bi na obroi na oda ne ntuma dan mu a wada na ho na oda ne ntuma dan ni mu a waye dan wada na ho won say ya se nkrofo bi ko hwe konfa noche so ti ate odomi wo enne nyina no me ni guso ye dwuma no wada no ne ba ne ko ye no wa ankota ne papa adeja so o ka che ni nyanza mo bana mo ba hem papa adeja yes to aso ne enko verse 24 no wasina Noah eni so titi free ne nsa buro ni mu no sa no te dia ne bakuma na ye no o ka say
wadumi Kena. Was wadumi the Kena. Yes. Obeya nkuoma kwa. Was obeya nkuoma kwa. Tima mi toro bia ya dumi woman mi bia dumi. About tiny bua. And ya wo bebre. Ya said me fam no so be fam. Said me kuno tete me sad e dane no me da wo man so. So what you say? Anu adi nchini di mako ne hira. E dome ekum e mankwa. Ti say ye gina ba bia kasem a aya ye hwe ne yie. To actually enko. So adumi Kena. Obeya nkuoma kwa. E woni nuanom anim. O say na inhyira ne sem Nyankopon. Awurade ni Kena anya won ko a. Onyankopon ma da feta sentre. Na won tena sem sumadan mu. Na nsu yiri no akiri no. O say no watena asase so mfihia ahasa duenum. Yes. And what's what domain about me? E ba mu so. It's about time baby over what domain and kwala ni baby so mo yen kwala abone and about time baby o no ma meseda wom so mo bufu a aya wo mo nto wo mo buase because o ba na wo domain no o da ache ni akwala ti se akwala yi ayadom ne da ache bi no se bi akwala yi sisa ne suban ne mami nu ne ho a no me ni gusu wo ho adese je dane ema no duabo no enu me no ye reverse one reverse ya wo puwa enya de be ye dwuma ebe koso ya omu adwuma duabo na enu ane no me nti nipa bebrebe ye omo ne na mo ne fo bebre na duabo no okay nti ebusua ya bo omdue yi se na mka se bia mimi hu na me beyi me hu ko afri mu ebusua no so se bia mpese me gi omuti a metimi gina mu ye ma omo ana ya wotimi gina mu ye ma wo na enu o se me sunsum ye de nya susu aso bia omo sunsum ye den because ayo ko anim na wo go gina so te ase abusie bi omo ni nsuo bi wa pam so te ase omo ni nsuo wa pam eti oni nsuo wa pam na wo wu e ko gina na ese so wo ye den no nipa ko no so wo da ne ade na ma wo no ese wo ye den ese wo da ne be ba ne so back sa ne dua bote ene dua bo no kwa da ne ade a wo ye ka no kore ne nda na ma so te ase you da ne dua ade bi a wa ye no so ba no akofa no na ko badwama ya bie wa no ka asa wo wan ka no kora wo dua bo bia na wan ka no kora ye ntimi nane ma wo da ate o pa mu ka. Okay. Ni asira ya den adane ama. Okay, nti se bia metumi adane e bia e wo se udomo suko ana se eni he ya metumi adane ama akwa na. Duabo a eye fie no me no odo suko e kohwehwe akire ansa no obedane a wa ya den. Wadane. Na nipo ye sa de no wonte ase a yetimi ye ma ye. Ya utimi ye ma ne ye so aboto. Wasama ne so obi de asem kokko no wukura ba ye to a case ni so. Yes, 2 minutes o de command no na mo ne ko face no na. To a case ni so. Yes, sa na tie. Oh, okay. Ebusuafo yati asum nsem papa ene de mse ampaye bedwa ye kasa fadua bon safe na wo hwe bia mesrew ye twa ye ho abasisi a menko ba bia. Me say yeah, manani do senya me betumi aye. Other 4 minutes as some young back opinion may come for the Warrior Prophets TV at the amount. Our YouTube channel person. And when you see us soon some suko soon as some super soon the Warrior Prophets TV. And when you dimewu, and when you dimaya, Momodians of the share a brain now. No, it's me up soon to go ye bye. Yo abusia me dey the Warrior Prophet Gideon for you asiedu. Ado hwe me e wo Warrior Prophet TV e wo YouTube na subscribe. Na ho na be hunu sunsun nsema na frɛ naku ene akwankyere broskotos ene abayifu a wo mu dwane. Aya hwe me the Warrior Prophet amete ponko fita aso. Edure wiase ya ma me aya hwe me wache frɛ wunwa no nwam frɛ bi se the Warrior Prophet wa pie e wo taifa bokina obre mpona nkasa de ote ponko so a wo ba afi ni wo ba enti mo ntwen me yehu a enhyira stay blessed.
abusuafo me san me ma wakọ aba ha ye Warrior Prophet TV channel so na ohwe ne sunsun headquarters ye kasa faduabo ho Warrior Prophet aka bebre wahwere bia enye ni nyina na wahwere ye say half a loaf is better than none ye to en komo twetwe ne so ye ne Warrior Prophet Gidonofo Wiesiedu founder and head pastor of the God of Abraham Prayer Ministry ano wa Taifa Burkina Baltic down enti yen semre ne ye to aso Warrior Prophet ya kan bebre say duabo ye wabusua duabo ye we dem pese mbisa say blood covenant ye blood covenant ye duabo an ye duabo because no makodi mo ho nse e wo nsuo mu to ti ache obi ma bi won ma no ba akọbo mo hu dua ansa no ma ware eno ane ye blood covenant yes wo ko nsuo mu ko bo mo hu dua se wo fa machi ase nyaw wo fa machi ase nyaw eno ye duabo chema emema ne ma bebre mo ko domi wo mo ho ansa no mba wale o ma ye den o ma ware obu oho a won o ma ye sa de na wie no ono a onfa oba na chi ono ba ko no so onfa be ma na chi ba ye tight te se na jimi a wasem ni mu ne se ka unu se abrabo mu no muntina ase nche obi entimi ni nyenkwa enye den obi ni mo china so ase obi ni mo china asem enti wujimi ma wonu be ma ko nsuom no ko bo dua no to ko bo be ma na su dua na mu obaako wu a ehe na obaako da ni dua to mo yes ade ne so mo de anu ode ba ko na free mu be ye de so aware asu bibia timi siwom at any time and yampa enti se nuabo de die enye wo obi agbogbo dua ajan ne enyawo na aduabo bi wo no mo a etimi de 15 years 20 years ebekum ne gusu ema wure firi na ye bo dua soso a ni patitiri wo fie ho no mo no ene yi ni firi duabo sa na tie titiri fo no mo am nsamone no enya ne ntam ebenya ne last titiri fo no hwe fie no ne bofo na anase tumi na abeyi na ye dan afiri ho sa ne duabo ye dan etie wo nipa bonefo no odefo no kofa aduabo ne ba fie ne de won na ne ba bi ne eya sankofo no tumi ni sheda bom a refie kakra ansa na omani abom ho so ana ajeti ko se duabo no bi won ma obetimi abo obi dua 5 years duabo na enche no dia tie ebi won ma eche ebi wo so enche nti tender de ne enche obi otimi di tender body ene tender agrada ne wo bonsam de ne wo nyame de na fe ne nyina mo no eno no eche jiraw ene bonsam de ne bubom gigiriw kakiriw nche se ndi wo nam wo no ti bia nche se bo obi suara no ti ye wo bonsam de ne wo nyame de eno no ye de domi wa wonche nti ya ti se agrada adwesi obi mawu no nche se onya ko no obi de na obi de anche no yes ye de boni dua eno agrada abo no ye de tender stone na ne dane agrada dua abo no ye de tender stone je bidie mako ene ye de dane tender stone ya no yesi wo mo oba de ne be ma de nti o dane a unya ma me yensa be ma me yensa ene je bidie ni mako no apa esuru nsu ene obi bia ye bebu dua de be che so no tumi na peke ati to mu obi oyesunsum nipa ansa no wadane ama wankasa wo bo dua no ntimi nane confront mi dane dua o se o confront mi dane dua but it depend the kind of a convo a wo be dane dua so ti ase ba obi bo dua ne na de chi so within 24 hours no spirit na so ono obo dua na nya de obetimi reverse but obo ne de obetimi ase nsu aye dan adane dua na ma aye nipa na kasa obo aye nipa na kasa but ade chi so we need a spiritual man so ade chi so nipa ne ko dane ko ohia obi obehwe sunsun nipa because dua no dane ye se wo hunu se ade na me dane ye no adana okay and I bo etimi bo we re free obi wa wo yare de ni be chi ye hu ade ye last minute owu ane apie duabo na ekun yes sa ni duabo ye dan etie nti duabo de ebo we re free e ma wo ye de obe ye nyina awie ane akokun duabo obi bo obi dua yi ne ekunu ni apie last minute na yo utimi wura mu hu nipa ko yes ya utimi wura mu hu no se duabo ye salmons enti obi bia wo sunsum no obekọ na da ho ensuo ko ekosama na no ma bosom so ekosama na no ma dua ekosama na no ma bota ekosama na no ma so te obi di nkwanta na ntimi bo obi timi de mframa ye ho ntimi bo obi dua mframa na ye ho me ke ne nkwanta na ese nkwanta na no tumi ete ho nkwanta na ye airport a ho bia esane a
Who be a sunny and Quantanine or sunny? I didn't think young man Ezekiel friend from a free Quantanine. I bet say no it's in Quantanine, dear. A Sunsum Airport, a north, west, south, and east. The meaning of Nkwantana 4 junction. Ebusuon hwe me Nkwantana e 4 junction. So we do lorry kwama hu 4 junction and no any your friend say Nkwantana no. Ye to ankomo twetwe ne so. Run about to be the obidua. Run about yes, run about yeah run about e bibi hye. Yeah nya run about keke o. Run about. Yeah nya ne keke obi betimi dia bodua wa bra bo nya say run about. Akese ye hu. Yes. And na mo kwa. Just say na mo nyina ne ma twetwe hu ahye nyina 2 minutes hye. Yes. To me wom enti no wo ya wa dwen say oh wo de wa bra bo be di agoro wo mpa ho ba mbo bi no obi bo dua ebe nyaw so te say ero ko ka obi no nipa na sem wom no obo dua ebe nyaw asem na wo ka no se nya no kore na wo ka to nipa ne so a obo dua ebe nyaw nti me nyo obi hwe na bia me nam ho wate me wasem boni bi wo mbisa me da yes but me nam ho do kita to me boni otimi de ebo me dua na otimi de yema na ye because what see nipa ko no ho asem I don't think social media form am for bobo mu nua because omo ti asem omo nko bisa obi ho asem ba wo misam so the social media bloggers bebre ya bo mu dua nto bebre omo bla bo nsi omo yie e no omo de nam e bi siredi because okoti obi ho asem no wa nko bisam e no ofa camera see nanim so wo broge ni obi eku obo dua no pase ba bra bo nti bia bode ye wo mu bebre Warrior Prophet Patron pese mame nko mechi kaka na mesambra kwesti we so efa a blood covenant for no e ya ne yetin sem bi se omo ma ye blood covenant no o ma ye na bi ombe di omo no kwa ba ye tumi bi som na odede wo mo no ka cho se fa na chi ye say samo de wonni mo bonzam e kono be fa so be mo wanya no no be mo obedi obonsam onu de bi obeso ta frere nsam so that's it e kwan bi obema wa fa wuku na chi ama na bo dua na nya wo no ebenya odede wa ma wo ye wie so oni kwan obefa so mo be bumra na so yes okay so the call for it o hie odwanare so that's it nti kwan obefa so benya wa ma de odwan ko ma ne call for no obenya wa ma ne de odwan ko ma ne call for na ma na awe okay sanati Warrior Prophet Pacho answer na on sem ye bowdua ye di nsuo bowdua no duru epomo epone ofa ukọ udru ti say bia ya bom dua ni mi ko dware wo nsuo ni ma me na manu ko obefa me afa ofa wako usi mu pode obeko sisi ye because ya sama no ama nsuo ene nsuo bia report ma epo to akodu kesiye ni mankasa enti udru mo do obeko prophet sa de no me ya na me bisa de bia me de me bisa mo se enti nipa no nsuo no efo no na manfo ehu ye flow many anasa no ma spirit de be twe no okuni wie no de naba ene bi wo so say ya de epo bowdu ya okum a onfa wo ma osiew ade aye ho ade ansa no be yi wapi okay ko de ate ya de po ebowdu ya okum no osiew ya wa musie wo po nase okum no osiew wo honom so ma anko ye ho amane a ama na anyi wa mpia onyi mpie da ene suo bi afaw ne de obo ne dua se wo mfaw no wonku a ofaw a ode usie ana wo ma kode ne ma kode da wonsuo mu no mistake no no oba na da na suo ne befa osie mu mienu wonsuo na se ade wako ba bia tumi ne wo na oba ye ho amamra nsa no wa yiwa pie obeyi body ni na epie obeyi body na ye dai epie obeyi body na pie ama saa retie warrior mpacho duabo ya ye kan se enkume ne ansai mabrabo a bia misika sem adwuma a meye obi wo no asuke enye duabo ni nyina ni beku o ebu ese wa brabo se usika ebu o ya ne basa se na brabo ma ne nsire ni ma ne mede wasase o ti do wa mo ne ba ne duaso owu obo ne so obesere edi obebere obeyakoa tiri ba bibiro ma ye nkoa ma nipa binom ka nso ma me koya ade wo na na bi koya ade ya bo mudu ya efi bu a wo munye yie atakwa me dan ne sisi wani wo munyina wo mugum ya dome wom abushemu a obi se obi a 5 minutes wonya bi ma anya du benya bi ama nyina betima eduabo ne no me na bia eduabo ne no me abushemu atogokura abusenu ba kokura bo nko togokura mpoda metimi abo obi dua se ade anipa ne wo ne embedi me ho na meme hawa me na mu enkodi nipa no ana o sere no o ma yo mu hu ayarefo o mo sere no so that ye so wo sere ne de ya otimi bo odua ma ne nya won say enkwara ne ko sere Elijah se akwakurati pa frobra
obo mu dua ma sisi be kyere nkwala na yeah. etu wo yarefuo bi na wo sere na wotimi divert ma ne ba wo so se me yare no ai mra wo so na wo ahunyade ne mra me so se wo ahunyade no ti na wo sere me enti no saa ne ma no etimi transfer okay ti say nipa na nyawa benya wo ba saa ne duabote nyawa benya wo ba so de onam ho no nim say o wantimi anya me hwe but na unko akwala woni mo hwe no abeda na yarefo ade wo ma me kosere wo yarefo bi ni o yarefo ni bo ni dua so te ate okosere ba fan bi ni ba fan ni bo ni dua ne ba nyina da ne aba fan enti saa ne sunsun ye dan etie ai dano me hwe news bi ni esi nipa no ye oton ade e na nipa no oye mumu na obeto ade na odidi na tem say efrim ne ma na ko ba lock ni yesi ne ma owu om nyina mumufu onko ba kokko na otimi kasa no wuye nti se nipa no nche se e wo se wo hwehwe mumu na na se wo se wo hia prophet bi na wa ko hwehwe na so mu ni di odifuo bi a wa ben wo sunsun na o sere ma yesere because why bone wo ye bone a wo ba ye ni ma yesere ma warrior patrol ahwefo hwe obu ho problem yo famu pa mi pese mbi so duabon utimi dane ya ye mitimi dane dua pa patrol nti obi ya bo obi dua de aniama na obi ya bo obi dua ye won niama bebre depend udua na ye bo wo no so te ase bi won ma ye konsuo nim ko ya de so te ase ba bi ye bo udua no si ya konsuo ye ko sapu nsuo de dane ma because nsuo bi a report ma epo so te ase etino dua ne de ye won niama bebre wo ho aye detan nti depend your case warrior me patrol minim say cases we bi wo no ma wa hwe meso wa se bi obetimi abo ba ko mienu se bi obi wo ho hwe yen na bi a wakobo na asem so na ade we se bitim so bi a se abo udua se bi a se ya ana onam ho se ni se na wo bi wo no ma wo no oba bi akotena wa na yaka de oba na boni dua nti we ni ma no wo bere wada ne kosampani tot ya tie wo bi wo wa yakola no no o hade maame ne maame aboni dua akuya wo bebere akuya wunye yie ene ni nyina na akuya no wo ye de wo bere tot ya tie gata wo ho no mo no gata kitatu so ya tie nti wo te gata no na wo bodua gata spirit ne fa no de adunya yeti susu awogo ye yesu bonte de hye konkoro ensuo yiri ne bufa ba bia aya na manfo bu na suo hu so ya tie enti ne gata kura bo ho no me so wo te gata no na wo ka bibia gata tumi ne fa se wo hye dware obi wo timi wuro ne ho na wo bo ne kunu dua na so wo bo ne yiri dua ana so wo bo wo bi dua enti no se ye bo wo dua na ma me e wo ko soro ba fam ebenya age wasem ye de to just yesi dua enumi a eni nyina so no enye dwuma but enumi ni wo nyina so dia I tell you you go me empaibofo se den na bia sada no mafo nipa no empaibofo se den no mafo nipa na kopa ne chew to just yesi enumi a eni bible se enumi a enye den but wo nyina so pa dia ebeye dwuma okay to just wa say Alexander tema na Paul Kenyame asem na onze nyame dwuma ye den pa o Kenyame asem na ono no sei nyame dwuma na obo ni dua 2 Timothy 4 verse 14 no wasi Alexander ko abi dwumfo no sa wo ye me boni pi wo ye me boni pi urade tua ne ka wo se urade nya den enti ye wo sunsum no ya no oboro ye de ya no ka sem to so eti me se wa brabo se di itimi hira no saa so ni itimi do itimi se nche so eno sa no obi abaye wade ama na je wo ya yes enti no won say bofu ni bi wo ho no mu a owo wo so a obufu enkasa ta sha obeka sem bi ama you can even reverse tibisa me bufu amenkasa ma wura dem sunsum ni bi wo ho no ma obufu na wo ade bia wo beka bia na obesom de adi nipa ko ni nyama zari sunsum tie we dey asem ya mama kai na me hwe obi live bi na obi bisa question bi no say oni sofu bi kodai no obi hwehwe mu ma no o say oni sofu da eduabo wafa no me ya won say oni sofu da wafa no me because nyame dwuma no wama na badwaman nti nyame adome wo so dia tie enti oni sofu ko bia koda won wale wa oni na badwaman wo nyame mu wa mana anye ni nyame dwuma ni yie enti wo na nkasa no me da wo so emema bebi emma bebiro mu ntimi nware ya sofo won no mo de da wa mana bodwaman wo nyame mu wa mana di fia ka ne dwuma na wo ye no enti eda ne no me eda wo ba ne so ebia na enye ne fault ebi o hye ne se obeware no e na eche wan ware na wo hye wo so obeware wa se so ka chenche papa sofo ye me hu ade ansa
so yes here enti want me ama na anya ne nya medwuma ne yie nyame mu no woni na gbadwaman enti na no me be ye dai ebe ba wo so okay abusuafo se me ka che se ene ampaye a ebedwa ye kasa faduabo ho afei no waba ampacho bomodia na subscribe mami mi adoma ne so ye kasa faduabo ho se na medi kan ya kan sem bebre pa na ene de se boots for boots I boot for boot me warrior prophet ene ti ya say warrior prophet me pacho ya ka bebre na me bre no aye bre na me pese utu ahwefo fo kakra mami say eduabo the wasem kakra wo be kan fa eduabo ho so yo me chia warrior prophet TV ahwefo nyinara odo maame me nwa bi ma wutie me duabo nyade bi ya de papa enti no emodua moma yendi nokware asema wunhunu ye no emfa wa no nkoka hunu ansa no waka because enim no ne bako ne domewa ebeye wu adwuma obia modua bonye me kamfo ayi nyame tumi ni nyame ahoɔden amawo bibi ni beba jai manyame ne duabo bebrebe ne biko duabo me yato obi fie punum enti duabo de emodua no bibia no me bi da wo so no wo de frɛ me ebe wo kwanya be fo so be yi sa no me na ye dai afiri wo so ewrade nhidam ewrade tu anam wo si me di the war prophet gidi no fo yesi do na fe wo dumja osofo wo padwuma bi ye ewrade nhira da se ne ye besa ye hia stabless abusuafo nyame hira papa se wa hwe yen abesi don hwi ye bre na aye bre ye besan atoa so biom enti dia mesewa na se mia adoma ne so na se ye hia mu biom a wo hunu se ya ba na ye the videos na aba begumu wa ha ye warrior prophet TV channel eso aha ne ka sunsum asem sunsum headquarters mene warrior prophet ene tena ase etwetwe nkomo ye kasafa aduabo ho enti me power show bomodia na subscribe mame ye nsembra no media ene Mrs Gloria Esiedu wo hia me afra me ohima ba akopɛ da sene ye besan ye hia nyame hia mo bye bye. Song from the day they call Kuman and catch us away. Royal Prophet TV. I know things and 2 years and tire. And best in some day. I'm love you. Kiss you. We toast. Thank you for the post.